Na adɔ ma hene. Wo sɛ nsɛm a woka nyinaa no wama sɛ obi ado anim twitwiri fam. Nso nka wo to woyɛ mmaranim ni a sɛ woyɛ judge. Asɛbe wonim Ghana mmara, enim Ghana bakɔsɛm ne Ghana amammerɛ. But asɛ wototo boɔ kɔ agoprama no so dodo. Wo nso ɔte kɔkɔɔ so otumfo abɔ ne din da bia no nso mbie na no bɔ wo din kra da wo. Asɛ Oliver rent free wɔ w'adwene mu. Wo kasa na so amɔ ne din a wotena ase entena. Program anana invite wo so koi. Anka mpuntunwuma a sɛbe anka nkɔsoɔ hene yɛ no na wɔsɛ nka wokɔka ho asɛm. Ɛhɔ a all of a sudden na ɔkɔfa na piapra hene asantehene ntimi elevate no. Na wura fi sɛ wo ankasa a wote hɔ no, wo nana asantehene na elevate no. Sɛ no ebrempɔn asantehene na ma yɛyɛ no man hene. Na ade nti na ne ne wɔn kasa oke mekra me man hene no mempɛ sɛ mekɔyɛ brempɔn no. Nana no me no ma bi wɔ hɔ anyɛ. Asɛ mode mo ho awura amanyɔsɛmu a na sese mo sɛ mo amammerɛ. Nananom yɛsrɛ mo amanyɔsɛm ne bɛto yɛ amammerɛ wɔ yɛ bibi man mu. Ɛyɛ ne dɛ. Yɛ no ane sɛ na amene. Ayɛ de ahemfo ne ahemfo aso ntokwam. All in the name of supremacy. Hwɛ ɔte kɔkɔɔ so hyia na so obo no mu asekyia obɛda hɔ no agye no so. De nti America ne sɛ asante ɛyɛ ɔman, asante nye kuro. Na asante man na etim no, sɛbe no, ɛnyɛ asantefoɔ nko ane asantefoɔ a wɔte asante man mu. Enkranfoɔ wɔ ha, frafrafoɔ wɔ ha, achimfoɔ wɔ ha, bonofoɔ wɔ ha sei. Enti yɛn nyinaa ne akabo mu na United States of asante man. Enti ayɛ te sɛ deɛ yɛ represent the United States of America. Ɛnyɛ America for abrɔfo no nkwa ne gu na Red Indians no nkwa ne gu ho. Ayɛ manfranfoɔ. Sɛ nyɛ te sɛ sɛbe amanyɔsɛm baayɛ ɛna ɔmo kaa so asante man emla metai ɔmo akyi no mo defeat abrɔfo no ne wie a yɛ the head of state ama asante hena ankene nkasante anka yɛ ɔman kɛseɛ ankonhye obi ase. Ebeduru baabi mo ahwɛ bɛyɛ te sɛ Swaziland o. Ɔhyɛ South Africa mfimfini. And so unruly by any president, already by monarchy, or hene and the controls are or mine. They are more ye, Mr. Monhe. And no more cost social media, who praise Freeman show, or Henry David, Chino Jonas, who chess and Colau Mudiatam and Quana, or Kamonsem, or Moyadis who Mudiatam. Unyiniba, Obi Bayobi. Send Kotik or Coswell be an anocrack can wasema, and commit me a general so I can say be a daughter or Coswell and one, the part what one on count. I didn't know that be our solar now all kind of oneself. That be our solar asante hene, dotias and tia kunyakesias, ultimicas or tia kunyakesias, so the how in the day. Supremacy now, Peno, Bono, Obiano Obama, watch my babe, head of a Bono, Okranya Bruni. So, Ufri as Antia, one Antia could drew and pay money idea, and I say, Waki Kanko, Wakotanas, Onya Bononi. What Bonasas, so but Onya Bononi, today Bentina Pesa, O Comabono. A Bono for the way or Mompe. So at the American obi adi no close so obi te ne baby yet ya say na nkrofo free Nigeria ba do makonwa ba be sha asante hena se nkrofo free Africa Coast do makonwa ba be sha asante hena se te se a the ekoso yi a sebe okọ sebe Russia say Burkina for ani Niger for asese omo man de akọhye Putin asese Putin emmoa no o man ne nyede nkoso no ebia na ekoso no obi apẹ bebe abo so no adi na chi o na enye te sebe no otsole na betena sebe kasa bebrebe ugu ahenie ho fi ahenie enye sa na ahenie tie meto mi bu pa o pon sa o kasa no bibia mi bu ukro ma sole a communal labor na okoye no busa se asante hin kro kakraka obetima sole ase o lenti buta o chini na asante ma so okoye communal labor na ne mpani nie no krase ne say yes sebe leadership by example dia wo hene na so hye mraka so ke ofia da na okwasi da bia mo siesie mu kro mu eno no nkyere se wo hene sole na ko yeye wura fi sebe no wi musu ana unwale aduro dia meti ase na wonte akonwa no so wontena akonwa no so na akonwa no tuofo because ono te kokko so odwale aduro da bia nti aduro no nkyere se okotwam ba bi okra no obi abu ne nsa ba bi wo ha na sebe no ma bi a enye afa ho eni kwan so ono so kotra na bring it down na mo sole na mo de social media na mo de say mo ahenie na wo say no dabi no wo behunu de besie ebia woni ho ade obeba be di na afi no akopɛ asem kese de ama no ebono na da ho no enye sebe mpanimfo bi na nka twa ho ye na bono na hafa na ho nya asante territory ho nyina asante man o ka sebe asante ne to no so okay sanitary constitution amendment no obeso hwe mu bie mu a o pa o kire sebe no do opeso gye na asase wontime nya na onye na adwen so opese sebe odi obi so wono odi na asante hene dadaada asante hene no odi na asante hene enye Ghana ha o outside world in the bu ni so ye ken na ken ye kaso obi ye hene ase ye ne sei
Yɛkɔka king na obi abu afu. King ne deɛ me to me a king. Me a king of my own. So ati deɛ me ka no. Me rule me kingdom. Obiara no so ɔno nso ne te akonnwa kɛse yesu bia nso yɛ king. Yɛwɔ chiefs, yɛwɔ sub chiefs, yɛwɔ king. But ɔno ɔyɛ king, ahene mu hene. So ati deɛ me ka no. Hwɛ yɛ ni nyame bi aka no. Yɛ nyame yɛ nim no. The nyame abɛte no ho asɛm bi a second god because we are first god a asanteman di ani ehunu no. Ɛne anim deɛ ɔyɛ. Ɛne titimire ma sɛnka deɛ woyɛ nka sɛbe nkatu atwa dadaada. So ɔno ɛnoma bi wɔ ha na mesro na dɔm ahene mu hwɛ no mu ntwa so. Mentimi ntintasu kɔkɔ nkyerɛw because ɔsɛ me di buo ma wo. Mete akonnwa so nso te akonnwa so. Me yɛ kɔmfo sɛbe wo de ho bɛbɔ asanteman ɛna asanteman pagya wo. Obiri kɔmfo anɔkye na no yɔnko ne asantehene. Na sɛbe mudi makonnwa dada. But ɔno na ma asante akonnwa mu yɛ akonnwa. Emu yɛ duru. Ɛma wo nso yɛtimi pagya wo. Eduru deɛ so a wo so okesisi do deɛ wasua mmara. Hwɛ mmara wo yi ɛyɛ ntoro. Made by people. Utwa ntoro kra na sisi so a yɛse yɛ mmara. But amamere ne amane deɛ yɛde no kra kwan na yɛde ɛyɛ. Enti no ma bi wona sɛ ne wo so afa ntoma pɛfrɛ ne wanyi no agro hunt no. Deɛ ɔpɛ na ɔyɛ amepa kyɛ yɛ deɛ ɔyɛ bat susu motumfo asɛm no emfiri wa no. Na ne ho nsɛm da bia bi wa na ɔka no. Yɛntwa so bono ne asante nyina ba akopɛ. Ɛdeɛ bɛnti na ɛnɛ wɔ hene waka bɔ ma da bia sɔre a obi afrɛ sɛ bla bɛ support ne program. Ɛdeɛ bɛnti na ɛnɛ wɔ agya chase pain na wokɔ ka asante asɛm. Ɛne yɛmpene. Ompene. Fia pra hene ye bɛbɔ ne man hene. Na wobɛhunu sɛ wobɛpena na sɛ wompena. Sɛ saa na waka sɛ suminya obi antimi nyɛ. Yɛkɔsi yade na nkɔ na nkokuro ma na nka sɛ wokotu ɔmo. Deɛ woyɛ ne nyɛ. Wo de politics be roram. Unim sɛ bi no o party bɛba sɛ ni sɛ. Ɔhene kora deɛ nka wo sɛ ne kwan kora na nkɔ akɔjoin ne party bi. Ɔhene a wo de wo ho bɛjoin ne party bi a na kyɛ sɛ wakoa. Adwene mu no wadwene no na ɛnyɛ adwuma. Sɛbe amanwɛfo no bɛto me yɛdɛ na afɛ deɛ wo na akodi amanwɛni akyi. V8 ana. Me kora me yɛkɔmfo kora me V8 na wo na wo te akonnwa so otimi twitwa sa asetɔ. Na no mesrɛ munya deɛ mo yɛ ne na moya bibi man. Me da mo ase. Aha ya Asante ahemfie. Sɛ deɛ mɛdi kan aka no. Apa abedu. Hwɛ na subscribe. O hwɛ na subscribe. Na wo comment na wo de abeto hɔ. Na no so ya kama wo. Sanse sɛbe yɛ de adwenkyerɛ ɛne yɛ bibia. Wabɛkyerɛ wadwen na bibia akɔ so. Trend social media trend ɛnam bibia. Sent no agye bibia. Hwɛ hɔ na meka no. Mo so mfodi am no. Mete hɔ saa. Me na me ne nkom. Me hwɛ mo, me som mo, me boa mo, ama amamre ne amane ye de apagya na mo nkonwa ma akoso. Piao! Musa!